ɛyɛ sɛdeɛ yɛ kano nie na esi Ohene ayɛ krado ɛwɔ ha esi machi Ahweneɛ net sen sanka mekanse mejo so angadia na obeka yes you ojeme so se machi na waje so enye ana bibi wa kire bi enye nchi anyi so papa obi e wo London yenu aba bi e de mane ye na e ya homeka pa o se mejo so enye nchi anyi so ya Ahweneɛ ye nya ado ye nua ye eja ya obo ya kudonto I say kujodixia or active you run mejo so mejo no enye papa ayo na twetwem na twiyara in fact ukuada nene nansa ye hwe e free se yawo odasani kopem se wadi be se emfie dunkuno ye ka se infant abotafo a na ye nge ekopem abosumi dumienu okay ye ka se abodoma ye toddler efi afe ekopem mfie miensa ye ka se abofra eye bra wa hyase ekosku ankasa fi mfie num ekopem be se mfie edu okay ye ka se upper primary ni no ni din e de frɛ no ye abaya abayoa abarimuwa abamuwa ene ebra so se ye behwɛ ne obro teenager intina kire se efi emfie dunkno achi efri mfie aduonu ekono afei ye chichemu okay ye koso achichemu nti abrantie bobra onti ti se ya yenua gwasiba onti ena oyoba eye ababawa na emom se damfo no eware anase opre no ho ekowo a onya brantie onya ababawa bio oyeden papa oye papa oberima wanyi wana say se be unyi yanko wana ye papa na okay so di owia ena oba ne ye mama maame okay ena eja papa oberima afei damfui enyia kwa kuduru be se mfie aduonum epeja ko ya basiriwa oba ya basiriwa oberima ya basiriwa ehone de omunyina kitadin kro oba basiriwa oberima basiriwa enkobe ti se mfie aduoson ekonachi waya kwakra oberima waye abrewa oba empempi ni yase abrewati ade nti ne ka abrewati abrewati so oba pani na ade ne ade tia nso so empempi no yenyi no ne yekomba fom na umu ebuba fom empempi no wasan kofa pomade so yakwada na yede hwiri ejine tata nti abrewa no akom no yese abrewatia efi abrewatia ne akwakora ne na kyese oyako na nyankopon nchen ayo ene na enne esi amaye se yesase abodoma abotafoa abofra na sakoda abaiwa anase abemua ye wabrantie anasa baba ena ye wo abesiwa ene ye wakokra ena abrewa na esi be na ka me pese ye hwe no ene se obi wo within abaiwa anasa bamu ahonoma na so wo a ehono ye be friend say adwoda na se kuada ye ni CJ kan ho asem ese ye se mperwanyin sen ene de mu ya language no yesua na yedidi nkomo kakra maka ne se mu ya se bitima yenhwene ensakra no eto de bia na nia wadi mfie dunsia dunson kopem dunwotwe nyinsan bana fam no oba no ebi kra na nya no mfom so obi to no munaye opani bi daadaa no ahokyiri bi no kom yese ye frɛ no mperwanyinsan na monokra nie wo a wo ye maame o nti emfa ho ni emfia wadi no wo ye papa na ye ne busua bi ti fie mu compound house maame ne frɛ ni kunu no se kwasi papa woni se kwasi nyina kwasi nso frɛ ne papa se kwasi papa sakura na nyi no especially so wa meto obia ofred o baby different asa
ɛna ɔde ɛbɛfrɛ da kro make come adwen kyerɛ ne ma me no ma why is ma obey frɛ wo kunu Kwasi papa sɛdeɛ kano nie sɛdeɛ kano nie esi beda se esi Ohene ɛna wote ne ka sɛdeɛ yɛ kano nie adwoda wokoda ɛne efie da bia ɛna yɛde ba ha Adom 106.3 Dwaso Nsem dwumadie Kofi Asan ɛyɛ lead producer Dominic Siyeboa ɛbɔchi dom Aisha Ibrahim Caroline Tete wo mu nyina ɛtɛkyire DJ Awana ɛna boy nyom ɛna yatenaba Ayowa 05 otwa yetum live ɛwɔ Facebook and YouTube ntino wo join ye hɔ a na wo do comment